Hallelujah. Praise the Lord. All when I mean Sujan cow. Yeda yen a radin ye yanko poise, said so a radia yadum. Now we be a quina can see Yamaya Yeda Christmas or of Bia Washame, na would see me when Uncle Punchdown. Na a radin sned muncho, a radin kai, one ya wadoye, or manu in su cray ye, na a rade and kai, or ma would do my seminar. And then so a radia be a quayamaye, or of who ye be changing yasam. Na menim se ene onyame nam so be ye bibi papa bi e wo ya brabo onyame hira odofo mesira wonya video yi apakoma odofo bi na wono so entie nyame asem no no so nya adwensa kira mfama ne kra hallelujah sa anso so ena menim se obi bia odofo obeti message menim se odofo so be share hallelujah share bomoden dudu bia obetimi no bomoden ane share na menim se yegusu a ye share na asem atire no ho adwuma na ye no ye bo ye kan say ye bo dehuro e de ama Kristo Yesu ma ye tosum yenu no said ye be ya akra benya dwen such that na omaba Kristo Yesu nchen omaba be hwehwe Nyankopon ahini no na omonso enya nkwaje e de ama omokra bebi a wo bia wo nyame nhira Ewrade nkai wo Ewrade mani nsi ye Ewrade ntina nmu nkyira onye wado ye kesi a on time fanye wo bia me mpai bo ne say before said nyame asem bekwa wiege odofo na onyame de nsa account ade bi kire wo so bibi enkoyie bibi how odofo before say message we bekwa wiege no na Ewrade nam nitiri mu poso na wesane bibia na wama wade wo ho e wo message mu na se bibi nso kire wo so Kristo su mu a sa nso nam nim se Ewrade nam so ode be you na ode waje wo afri or how any amanye biem bebi a wo bi esi etirase yeda wase ye nkwaje ndibafo yabankese yeda wase ene dey umma yebetie wasem famimu ekasa famimu ekenkan jetie fu akoma nyina ahwonsa mesrese ma wo menti asempa no asem no wasem asopamu ne beye tumidi empanyi ahohom anyame asem ba no mu bogu me bompa yesrese Ewrade chichiro ne pre wo mutumidi nyina ase waba wa medafem se Gyina me so famimu ye nia wo pe ne fatumi ni ahoten ehyemenum Ewrade ma wasem enkoji okra enfamra wahini enu Jesus Christ udimnti amen yeda Ewrade ase ena me no besua bibi kakra na me no behwe bibi Kristofo mprem bebre no aya na ye Kristo suma kwantuo no mu anase eniema ye go through no wodofo se du baby na se situation bi ba ye nso how bi amane bi ba aya na ye ntimi engina no yesi ye sum nyame nanso niema nkitinkiti bi ba brabo no mu aya na ye fo se bia ye ba nyame nchen a Kristo sum no ye butter and milk anasa menka ne se butter and bread ye beba no na chese bibibia ye fine ye ho nkyere ye nda eniema emet ye kan say ye nso ada ye bone eniema bone me attack ye wonderful it is not true enye nokre hallelujah enye nokre wo bibia wo sum nyame nokware mu na wodo ho atu Ewrade so na wo bompa ye tia Satan ne na pamfo ne de wonderful be fan Nsohwe attack beba wo so obonsam wonja wontente da bia wo beba bad guess what woba wo bedi nguguo woba 100 times because of nyame wonwumti umunti no wodofo obedi nguguo the santa Bible say ni otiye mu no osuche ni owo wiase enti Yesu na wodo ho ato no so a wodofo do ho ato ne so a wosom no wama ne honhom a eye kronkron na betina wo mu enti honhom na wote wo mu no wodofo obonefo ne ba wose ni ote wo mu ni suche ni owo wiase enti wontimi ni wo so because wodo ho ato Ewrade so or how beba amania beba but it is up to you say wo be Gyina Pintin eye wo wa said ye say sata no be Gyina e wo gidie mu na wodofo wa chintim se ne be ya wo bonefo ne de ne na de wo de na mane wo de ne how ba wo betimi ayi wo ho e de afri mu embrem bebre no aya na nipa bebre fall into Satan temptation obonsam ba no aba be so Kristofo bebre ahwe wo ba no abeso ahotifo bebre ahwe na ho mmira na say eniema bia wo go through wontimi nhye ne ho so no areho ne yawudie eye ne se wono nko an ne wo sa situation mu eye ne se wono nko an obesum nyame o go through enu nti no enche na sa wokra no wahwe ase no wadane ne ho e de ama Satan na wabre ne ho ase e de ama temptation ene niema eba ne so wodofo se ba ne sa wontimi nko nkan wo Kristo su mu ba bia
but me catch that was say nyema bi abeba wo so no se wotimi gina na wotimi gina no na wo so wo gidie mu ya abieye ne adinkudimdie na bebro. Hallelujah. Abieye no adinkudimdie kase na bebro. Enu nti no me no behwe bibi ye yankase ya ginkwa Yesu Kristo a wodofo yati na semso na ja soma ni so mewu mfa nyime no mienu nkwa na ya boy ya dwebu posi ye nyadwen sachira ne ebetena ne nase anante wo na akwan so na yenso ye nya henie no mu no enemi no behwe bibi niema wo go through na so otimi gina no ana obi baka se oh wono de so ya agenkwa no wodofo ya agenkwa ne de ho nkonkro no enti na wo hu wiase ye mena ye ne niema e wo wiase ni se ye setan wakini nti no wakwa no promise ye se wonya ye janka na emom wakwa obesoma wo nkonkro chiginafo no ama na ba no ba ono no bechichi ye nre ono no be hye ye ma wono no be comfort ye ya ho hia mu ya ho kire mu enyema bi a kire ye adwene wo nkonkro na be kire yase ya me yate enso enanipa bebre se bibi koso o mabrabo mu they can't stand strong. They can't ask the Spirit of God to direct them. Womuntimi misanya me nkonkro so won kire o mo kwan pa no womuntimi misanya me nkonkro se nia ekoso no o mo pesu o mo hu nia ekoso be hwe na dia o ma fall apart. But odofo nyamesom no enafam o se ne meka ye no enafam sa so wusu bedi Kristo Yesu achinku ade a amane ne beba wo haw ne beba wo tai ne beba ebi be fi aware mu ebi be fi adwuma mu ebi be fi abusua mu ebi be fi namfuo mu wankasa wudua mu ebi betimi afiri wankasa wo ya mo ma wa wo mo no betimi asori yetia wodofo wo neighbors betimi asori yetia wo betimi akwa adwuma bi ye beta wani sa all because of the glory of God on you nyomo ye no wo hu se wo ya ye boni nti wo so wonye enu nti no omo be hate wo mo betai wo because wo hu han no because so what baba hu no kra nti wo pese wo twe ho edi free sa ne wa twe ho afiri sa ne manum enti enya ade a wo mo so omo ba mu anya ne yize sa eni omo no betwe pa na Bible say nia wote ye mu ni su che ni owo wiase ni nti no sa wo de wo ho tu awrade so na wo nante wo na akwan so sa wo de wo re hye Kristo Yesu mu a wodofo oye yonko a woni nhwamoda. Hallelujah. Onyum tufo bi to nyonyom wo say oye yonko a woni mi nhwamoda o tebia ni naramu aye menena nena oyo yonko a woni ye nhwamodu tebia ni naramu ye nena nena awo menena nanto enfie kakrani oh mini Yesu Kristo nanto menena nanto emre kakrani oh oyo yonko a woni miriam moda o tibia ni naramu menena nena awo oyo yonko a woni miriam moda o tibia ni naramu menena nena awo mafa ujamu aye ojani media sie bebre awo mahuchiremu esum kabibo muno awo ayo yonko a woni miriam moda tibia ni naramu menena nena wodofo eye no kwasem so oyo yonko a wonu nhwamo woyo yonko a wodofo wonja wo da biarada ne wonam amane mu no se wodo hutu nyame so ampa Kristo Yesu wodo befam wo bema won konkro na wo ye wo kirekerefo ne de wafam wo bema won konkro na ye comfort and wa comfort wodofo enti ohaw ne de beba amane beba nensu empre bebre no aya na nipa bi atoba ha na wo ma fall into it enipa bi ntimi nhya wo ho so wo bi dia wo ntimi nhya ne ho so no yakono wobi befa nyame a meka se wo wiase na akono mu no wo enu nti wo befa Kristo Yesu ni Satan hu se ewo eno odi nya na wo betimi no enti wo bekwa san ba wo de akono ni beba beso na hwe nanso behwe na wantimi no akwakoye bone wo behwe mu no na wantimi yo no fall into it
Wobi nso de ani ahokyere wono ne de wo wiase no na wo sika wo wiase no wo sika ne hoto no wo ne bibia kwan ya wo fa so nya sika na ye so easy but oba Kristo mu wo nya ne sa enu nti ne de ne se wontimi ntu aso nkoso sa enti Satan de ahokyere baba wodi amane baba wodi akom baba wodi nyama bebre baba betoto so na odofo se wen Gyina Pintin awosa nyama ni mu a Ubejawo na wodo ho akwakoma ne ofa na ofa no wobonsam ofa Kristo Yesu niama bebre wo kire ne wiase ahinia bebre wo biabia niama kase so kire no nanso ye nyankopon ne agye nkwa no odi ne sunkudim ye njefo no odi wasafo ne sunkudim worofo wa ma Satan fa ne nanda ne niama bone no anhwe na mfiri nkudim dia wo kire bia na da wo etwen no oni adofo Kokopa no kosi awie ye wate minim situation bi a wo minim amane bi a wo nam Kristo sumi mu a eye wo se ne waduru ne de wo se wo jai to wo eye wo se ne waduru ne de wo se misa kwa wi ase kwa me bra e wo se ne waduru ne de be bia meduru de e wo se misa kwa me tibia dadam na me tibia dada no na boa me tibia dada no na me nyamfa so firi mu enu ntia wo se me kwa Kristo Yesu anhwe se na wo wahini akase bi wo ho ena wo gya ye wo hu se ewiase ahini na Satan de kire no eye garbage wo hu se wo mfi asase so na hini no eni asase so eni nti wo ka kire wo bonsam se watro se soli Awurade wo Nyankopon no nko anakoto sori no enti wantimi amabonefo no anhye ne so enem pembe bra Kristofo bebra hwe ase wobonefo ni disika yi ya Kristofo bebre nyame ma wo frɛ wo mo ye wasofo bebre wo ho no mo a nyame na frɛ wo mo no kware mu Awurade na bo won di frɛ mo no kware mu but esan ahokyere bi nti esan niema bi nti no Satan ba no aba ofa wo mo price no manje because when him say ne wo mo no no ntimi no ho kyere no adenti na menko ade me se me yesofo na me ho kyere me adenti na menko ade mtisi ma baji nyame adi a na afedi me ho kyere me bebre ntimi adofo obi wo wa nyame frɛ no no kware mu pa nanso wo fa bia wo take free Satan won ti say wa hwe ase aniema bia wo gifi obonefo no won ti say wodofo wa ye obonsam dia wa ton ni so no ade am obonsam wodofo enkachi wo betimi asane wachi enu ho na wakọ wo nkotodwa ni ma bompaye no ayi akomkyere su afra Awurade na wonu nyame a wo ye otene ni ya no kwafo na Awurade obegyew oyemobrohufo nyame oni adofo minim situation bi obonefo de wagina minim ba bia wasafo ne de wakoto but na me sha obo se wo dwane free sa kwan ne so ni obonefo de ayiu no na wo ba waja ne nchen ya odofo obegyew hallelujah wasi bra Yesu nchen bra Yesu nchen wajia yiafuo wajia yarifuo Yesu die wonsemuo wajia yiafuo wajia yarifuo Yesu die wonsemuo Odofo Yesu Kristo de wonsam wate wogye ahiafo gye ayarefo wogye mobrofo wona woni bie wogye wobia wodofo yapo no ne abusua nyina yi na ma ne yade yare ato no so ne yade animguase ato no so ne ya reject na wobia amfa ne nya hwe wodofo Yesu hia onabra ye Nyankopon nipa bi saa na odofo wo hwehwe wo nipa bi saa na odofo pese wo gye ade ne ba na hinie mu no enese wodofo bedwane abeto ye Nyankopon yi a wo ye mmobrohufo yodumfo nyame so obegyew na se wanda ne wo amfa mo obonsam ne ne de wana ne wo amfa mo obonsam ne nkontompo samu a Awurade obekai wo na asiukra ye ya fa ye trosem no na ya hwe bibi e wo Luke, the book of Luke, Dr. Luke ye share verse 4 no edeba no etifia asem no si Yesu so hwe hallelujah wose na Yesu ahonhom konkron aye no ma no esane fi Jordan ho na honhom no ade ne kɔ esre so na obonsam so no hwe adaduanan ahe wate wose na obonsam so no hwe adaduanan enso nanumu no wani hwe na wanya ekosi ye no ekom ede no orofo
How many days no see Satan so no share ye? Was it 40 good days at the dia 9? 40 days and no bonsam ba Yesu wo. Aya na bi no say Yesu kwa ya kwam kire wie no wie ya no bonsam be so no. Time a wo ya kwam kire ni nyina na Satan tata no. Time a wo ya kwam kire ni nyina no oba ne nchen. Oba no abeka bibi di a kire no. Oh, me di wo yasi ahini ebe ma wo. Hwe ene waja wa ahini ho. Hwe ahini na da wo se me no ode ama me. Enti koto na so me de ba ma wo. What of was 40 days na Christo Yesu chile ne yamkom no wabonsam so ni hwe sa da duana ni mu nyina. And you can you imagine say how that day no that crow how many times no bonu for baba kan samaguna sum. How many times and no bonu for the aduane baba tata no. How many times no bonu for baba gina nanim akase kopa bibidi na ne wo ye enkosi aga. Oh, we mu awobaji wo mu ye wo mu ntimi sachira da oh kwada we mu wo mu bebre wo mu don sabesi fam obonsam so ni hwempre bebre nanso esanse na won konkra hye ne manti esanse na nyame tumi ewo ne munti no bible si wo gina ye bible si wodofo nyame wo mu na chi ni mu no ebua no e ma ne di nkunim hallelujah odi handofo enti na wo bia eyese se wo be fa Kristo Yesu ya wo kra na waje nkwa eyese wo be ma nyame nkonkro atena wo mu ebayi eyese wo be ma ho kwan na wo nkonkro na bo wasu se wo nkonkro atena wo mu na nyame wo hu ma mo wasu awodofo ntimi jani no esan say it is not easy enafam o wodofo me say enafam ba se wo nkonkro ne hye wo ma wono a wo boa ye wo ye mira ye mu no won kokro ne hye wo ma ebra wodofo watoba ha no wonwom ne baba no aba ba chiche wo wre enya wo sofo ne ba chiche wo wre o won kokro ba chiche wo wre won kokro ba kara chiche sam wo ba kire wo kwan no wo be ma wo direction say ye na wodofo aye atimi ye de enya nkwaje de ama wo kra odia ba sa won kokro ni wo de a ene esisi a wo be fall apart wo be hwi ase. But Bible see Yesu Kristo na won konkoro na hyenema wotimi di sa ne mani nyina so wotimi di Satan na da ene ne niam aboni a na wo hye se wode beba ne so wotimi di sa ne mani nyina so hallelujah yen hwe ne etwa so verse 3 no say na obonsam ka kire no say se wo ye nyankopon ba a hye wobo yi na enane pa no na agenkwa wo wotumi pa sent wobe instantly wobe dane bo na ma na ye pa no nanka wobetimi a kire ne power ewo ho nanka wobetimi a ye bibia ma na hu se Satan no kro no na bo no wo hye ne na ase nanso wodofo wo ankasa wo anya hwe ne a wo kan ye ne se ye hwe ne o ka kire nen hallelujah osina Yesu bua ne se wa kire se enye pa no enko ena wonipa nam abetena ase ye na ade o say wose what ketchen say enya pan no nko no nipa benam de betena ase yo wodofo enya duane nko na wo betimi adi atena asase so enya duane nko na betimi adi wakari sa ayi abrabo ya ye wo mu yo odi hadofo wo bi wo ho no mu a wono ade nche ne yam from 6 a.m. to 9 no want to be nchire ne yam kop anopa tututu e woso odidi wo bi wo ho kra 12 o'clock mo wo ne yam da wanti mi o nanso enya pan no nko na nipa di betena ase o enya duane nko na nipa di betena ase wodofo say ya duane na nipa di betimi di atena ase a wodofo nka ye ntimi nkwa ba bia onyame emwa yen na wohu ye mobo no say na wode ne ko be potintini bi so akokire ne wiase ahini anyina apreko na obonsam ka kire no say wo ana me di tumi yi anyina ni emu animonyam ebemwa wo na wode ahyeme ensa na wobiara mepe no na mede ema no wahu wose wode ne ko be potintin bi so na wakokire ne wiase ahinie no ahinie ye bi piri hu ahinie ye o wiase ahinie a wobetimi kokum obi wo ho ahinie a wobetimi bo wobetu anu akum no ahinie no ahinie a wodofo wobetimi ono ankasa ni nua na wodofo akum no wiase ahinie etimi to nipa mienu abusua ba akoyam ade nanso because of any blenti ba akwa yi ba akwa afiri wonu wakuno all because of wiase ahinie nti wose me eno de sa wiase ahinie no wode ama me na Satan say wo bia wo pa no wode ma no wo bia wo pa so wode ahinie no ma no wode be ma no
Wadofo enunti ene nipa bebre nkrofo bebre nyame afra wo mo sane me di kan ye no wo bonsamba no aba wo fa di sika wonim sa wo church members no kro musa enti wo friti asori dada yi enti nipa 10 pe ne kura wo wo de wagimi enti wo de ahwe wo yonko asomasi e dom agu ni nase ne nsankyere ne a wo ye enti wo mfa baabi na Satan dada wo wono na ba kira wo sefa baabi wono na ba kira wo se kwona kwadi aduro ba hye asori dan na se wono na ba kira wo se wo yire kura wo kum ne de kya asori dan na se a wo benya dom wono na kira wo se obetimi akopa opemfo de na ba hye wo asori dan se Satan na ma wo se nyansa no wiase ahinie wo se wo de se wiase ahinie nyina de ahye mensa na wo biara me pe no me de ma no woni arofo emme wiase ahinie enya wo de wate Kristo ye wuso hu se na hinie ni asase so wo hu se na hinie ni nyafa ma no wo wa hinie papa bia wasiesie no wosoro wo de ama no wo kro bia wodofo wanfa ensa na ye eya hutifo kro se akro no atemdidi ani wo se akro no wodofo nkeka ye ni wo se akro no nansi twetwa ni wo se akro no wodofo abufu ni wo se akro no watimi wakami ni wo eya hinie entwo enti Yesu rejecti ahinie no Yesu rejecting ye no bonsam pa ne say Yesu be komete ne ho na wabɔ ne mu asedi ama no de na wo pa no nanso wono a na wo ye Nyankopɔn ba no obonsam na wonim Yesu o na wonim so wono ne Nyankopɔn ba no wonim no because who hwe ne word ne statement na wo ma ye na wo sese woni Nyankopɔn ba na se wo woni Nyankopɔn ba na enti ono kura no wonim agenkwa ne papa and I make say sometimes obonsam no metra se dwen ho a ya na yem se Nyankopɔn kura no wonim no papa se no wonim nyame ye wo heaven ho a enka wan kreti santokwa no okon ye no se na wonim Nyankopɔn ye a se no wonim ne say no otie a wodofo enka wanye sa de no bi beka se mama na enye one na na etesoro of course ye wo heaven ho abofo bi wo kra nyame kro mu hu ne da wodofo throne no ebi wo kra mu men no wono na net so nyom ede manuo nanso ebi kura wodofo na onfa na ni se hu onim se ne wo sitiye enu nti no wo hwe se ne na hinie na wabɔ abofo bebre niam akase no omokoto sori na wo so di tia na ho ya e wo so di tia no no so pre ne de ampa ti bonko sofo bebre di nachi ti bonko sofo bebre ye ne wo mabeya hohom a wodofo wo mo presa bi nu wo mo presa wo mo bechiw no mo de wo akobo nsam jem no mo nu mie no akotena ho Yesu Kristo ka kire ne se wo se wa tworo se sorry Awurade wo Nyankopɔn hallelujah verse 8 no ase na Yesu bua ne se wa tworo se sorry Awurade wo Nyankopɔn na wono nko enasom no sa na wa tworo mini aba maame papa wofa sorry Awurade wo Nyankopɔn wate na wono nkuto na som no Yesu nko anasom no Awurade pe na fa wrehye ni mu Awurade pe na fa woto no so na wono no wodan kwansam ani awieye wono na betimi ama wawie ya fe me se quotation ya me de Jeremiah 29 verse 11 quotation ya me da to the point say Awurade so ni mu adwenko a wadwen wo ho se enya sumdua adwen no wadwen wo ho enya boni die o na mmom obamu ani da so ani awieye papa enu nti se wadwen sa adwen we wo ho a wodofo aden na wo ha ho ena me kan situation ni baba ye be so de etia wo be so ada ye bone ye de nkrante be du achi ye be twitwa ye be ye wa yakayaka de but don't deny your Christ, don't deny your God fa mutu Awurade ni so ye koso agina wo gidie mu pinti wodofo wo so de anu wo so ho no aheki ho na wodofo na wo se no abompa ya breki asai no mo de ya wo no na wasi kwan so na wo kɔ onya yen yo wo hu se ye the opponent wo say ye nka no ho enti wo beso de atia wo de wo ha beba wo so eniema ebem wakai bebi ana wo no eniema ebema wo adwen bia ba wo tirim say na me kura me san ko machi ana ye dai sa niema no no de beba wo so sa niema no no dofo de be hye wo adwen mu wo bema wo hu akyerew orafo nanso se wo de hu tu nyame so say nyame at the end of the day no wo bema wasinku nimdifo at the end of the day no obeju adi wafiri mu enti ene for read na hye nyame mu enkodi sika chi
enko dinia maboni bi achi wiase ahenie ani munia ma wodofo mfa wo nto so mfa wo renhyemu na emfa wo nkọ babia eye note o hey adan fefefe inote ne edisi ye entade ehyiche ye note ni nyina sa wa note mu de firi empaboa ne bags akese we bisi media me bag de me turn $300,000 me turn $5 million kura ye note wu a wo mfa nkọ odofo hey when I was with that luxury house mu wodofo wu asa luxury house no mu ye ntutu mu mfa wo nhye ho wo beja ho ye be mo wada katea na wo de akwa kwhye fam na wo de emu amerika na be ye wo nkata so se ne job kan ye no wo de mu amerika na be ye wo nkata so na wo de ye kan say wo de gogome aye wo ntade de ye kompa de adaso onua but se wo de ho tu awrade so a se wo de wura hye nyame mu a wonu nyame a wafra no ye no kwafo wate wobamu adinkunim ewo wahia mu wobamu adinkunim na wodofo waboa ama watimi di wakompa na kwawieye situation a wonamu odofo enya permanent wate ne wonamu no odofo atuo betwa ne nkrofo ka to so no odofo ebedu baabi ne yendi na finchi adawo wode momo nkanto so wode momo mfanyawo momo ka butusam emfa wo ma yanka nsekronto so yanka ne mabone ento so odofo sa ne me yendi na finchi anawo ebetwamu obonsam pese wo san ko bebi ya wo nti no de sa ne ma ne tataw ba se wo be so wugidie mu ye now do hu betu awrade so now do re nyina be hye awrade mu no anante wo na akwan so a wodofo wo ye yonko a onni wo hwamo da biara da enanwumre yi me wo ha se yesu na wodo hu atu no so no heaven na wasachira wadwen se wo pese wo kono bo wadwen mu po se madwen na masachira ne bibibie de we betimi atete mi ni Kristo domu bibibie ni we betimi atwe mi asan de ekomachi bibibia ni wonu webetini ayi me edi mafri nyame adom no wodofo se umo nsam dada wa enche na Kristo Yesu aba enche nia wo bebu atan no wo ba befa ne makofie na wo bebu atan edi asai adeboyefo oni adofo empare minu mi enu ate me mpai boni se wadwi mu po na wabo no se wo do hu ato awrade so se wo bedi no kure se wo bebotene ni abrabo wo beyi hu afi wiase ni mu nkeka ye mu ani bra eni mu abufu mu konkonse mu atoro emu kura no bo akese wo beyi hu ade afisa ne amani nyina mu oni aye beja wo ewiase na twam se sunsum eni amani nyina twam tentententententem se wo do hu kwato sa ne ma wesu a it will disappoint you sa ne ma be du hwamo sa ne ma mfa hu kwoti ba bia wodofo assassin ti kokumu nua sikanchi o wodofo do yire kwa kwaji sikadro wodofo to minti ya wo ba wo pese nipa ekotu wo nti no wodofo kwa kokum kwa la innocent blood bi ebi kwa wi wo ba ye mo ade because of to minti wo bi kwa wi wo ba awu achi wade achi ade because of to me a wo penti no wodofo sika hin na do beko onua enton wo so mfa mo bonsam emfa wo kra emmo bonsam na wo kra ne sombo ma Kristo Yesu wate Yesu na wafra wo nodofo odo wate wo kra nti o eno bewude ma wo kra nti no jana hinie wo baaye emma enkrofo bia wodofo wo mo yade boyefo no mo bo na sadua mu kunu because of wo kra nti ade nti no odofo wo reject no ade nti no odofo wo yi na ma ade nti na wo san wachi ahokyira wo na munti amane ne enkrofo kan fa wo ho ne ye kira wo ne ye de to so wodofo Gyina Pintin wate ene minima do kronti a enwom ba makoma so sa o say Gyina Pintin wo Nsohwe yimu me wa damfo bia oda wo si obia wa wodi muna ubedi nkunimo Yesu ya wadamfo pa yina ni madamfo pa Yesu ni madamfo pa hallelujah sawode wo manu na woti umwa Yesu ya wada fopa warafu wa ya wadam fopa wati wa hunhia mu wa manie mu time no Kristo won jawoda adekoro na minim se Yesu Kristo won jawo na woka ho abrani bia wo si ensuro na me no wo ho emma wakoma ntu na me no boafo me hye wo den enso meboa onua
so wo be so awurade mu yie na wo de wura nyina beto ne so a wonyame obekai wo odofo ye to aso ne dia ba wie ye wonyankopon hyira pa o say na wode ne ko Jerusalem na wode ne ko gina asori fie atifi na wokokire ne say wo ye nyankopon ba a to wo ho afri ha ehwefam na watwere say wunti obehye na bofo say wo mehwe na wa me omesoa na wonan ampem o say na omesoa wo wonsam na wamfa wonan ampem obo na Yesu bua say no say watwere say enso awurade wonyankopon enhwe na obunsam wie sohwe ni nyina no ugya no ho ekoye hallelujah me papa tias no ka sembi woso obunsam ni kokrom ne nsa no eyefo say kokromotini ni ho enti na de no okra mu say ya no obra no agya mu no de ato ho hallelujah wosi kokromotini ni wo enti so no awokra mu fo no agina mu say no obeye enti so ye say ya na nsa ne gina na fe woso okra agye wade na ha adwen na wagya ade no e de ato ho wonu yarofo sa enatie wonkomu enkonkotie wieye wate na awieye no nkudimdie bi wo ho ma Bible si wo bonsam de ne ko Jerusalem na wokokire ne bipo de ne ko gina bipo tinti bi so na wokakire ne seto ho fa hwefam to wo ho wuso ye nyame ba na to ho fa hwefam na wunti wahye na bofo ama wo se won so wo meso na wonan ampembo orofo wahye na bofo sa na de ko dada no Psalm 91 esu no okogina wahye na bofo ama yen se wo behwe yen so obekra ye wonsam ne na ya ampembo na Yesu se watwere se enso awurade wonyankopon hwe odofo aya menso awurade nhwe wate aya menso wonyame na wo do ho ato ne so ne nhwe na wonunkuto nanim ne ye mam wonunkuto no anim etoda wodofo na wodo fa ne ma bi mu ahwe before so obema bibipa bi baba wabrabo mu wodo fa jam wodo fa ne ma bi no ahwe se ne wonam no betimi agina no ana wo hwe se ne wo fa mu no se wo betimi agina mu akosi awie ya ana and your daughter so what me gina mu na fe na nkudimdi abotire ne ebebo so what kind the other verse na Bible say wobunsam gya no won na abrofo baba som no abofo firi soro baba som onyankopon esan se wadi otwease ne so nkunim esan se wadi obunsam ne so nkunim sa na wonsusu se wotimi di ne so nkunim a awieye no wasiesie ahincho bi di amaw wasiesie beautiful crown bi a wodi bebo wuti wabema wonkudimdi abotire na wodofo abofo ababa som ho embra wo wase enja wo ma wonsam nyusu just like that wo de bia bibi kakra bi baba no na wodofo wabema bu bibi kakra ba na ye wo sesan ko bibi a wo firi ba ye ena me kra bi wo wiase na me ho to me ena me kra na bi wo bibi bidi me ba sum nyame na me ho kire me ena niema nkoyie da bia na wo de wo bu abuburo enka wo de ye mpaibo enka wo de ya yeyiye ye de Paul ni Silas ko to afiase no wodofo mo anyinyo bato mu se eye nyankopon pese satan ye do mo ko because of okra bi nti na wo mo de ya yeyiye dwom to mawrade na de nyankopon ye wo masase wusuo si afiase ho onua abre bia wo befiri wo pem no asori awrade no abre bia wo befiri wo pem na wo de yeyiye ni aseda ne nkamfo mawrade no onyame wonam so ye bibi ma wate enye dani nyina ena wo bebu abuburo etoda wahihia mu no enipa nyina pawo enipa nyina yiwa ma ye twa nkontompotu wo so ewiase di wani no orofo wo betimi de one night now they ato now they sorry no na wo bone samrane na wo bona body na wo kamfo no na wo yi na ye na wo danase na wo be hye wani monyamo a odofo ebin mada onyankopon hyirawo na awrade ntina ni mu nkyirawo awrade ma na doye eni ni tumi nya kase wo so me mpai bonne se awrade a woye do kwafo no moa na watimi akon okopa na wie na watimi anya nkudimdi abotire kase bi e de abowuti enche na Kristo Yesu ba so ne wo mu ye na obi anye wabotire influence so ne wo mu ye e ma obi na da ene nkyerechire bebraba niam bebre kwaso wodofo ma wani na ho ne hu nyame na wo do ho ato no so no fa wo Bible no twasam ne bata wo na kenkan na won konkro a wote mu no obekirechiro isanse wosese wo ba ye nso a wo ye kirechirefo obekirechiro ama wate asem na se onyankopon hyirawo na onti nanim nkyiro wodofo unua ba wade enyina Maame Esther ni unyama message ya fa ko mo onua bi na onua bi nso mfa ko mo onua bi na ye ntie ni spread the gospel
because I check na yesu aba me pa cho so wo person friend Maame Esther me telephone number ni 202-507-0914 202-509-0114 hallelujah 0914 mompancheme nyame enhira mu nyina me pa mo cho me ma mu nyina bye bye Kristo enhira wo bibia amen.